Eja, me manzo akwaba. Yeah na. Yes, wo baby sam. Enya so ketwa. Ye wo baby sam. Ende enya so. Adan na mo de baye ye mu nua yi sa. Adan. Adan na mo de baye ye ne sa. Me pa cho de o kan bi eni hwewum. Wada roba. Eja hwe mani me kasa. Me pa cho me hwe eni pa. Hwe mani kosia so. Me hwe pa. Adan na de baye ha ne sa. Me pa cho no kura bi enim. Ah. No kura bi enim. Yes, wa asefo. Me pa cho nte sa akora. Mo nua no wanya amani o. Ente sa akora mpa cho. Me pa cho mate. Oba kire wa asefo ase. Me pa cho mate. Se ho de baye maje title. Nya asem ketwa. Na mo mahwe nyame ani makoton mo nua de ama mo ma me nua no. Se wo mo azu bie wa no ka kire wo nua so otoka adu obeton ampa wa to nton abo asesa. Me pa cho ba bie ni ho me kura me bie ma aka. Ya mo de krache. Ye de maka menka ye basa ye bovrem. Mpacho mate. Mpacho an. Ko piesa anso dia. Oh, minsuro. Sa. Me pacho an minsuro kora. Oni bayi. Me pacho dabi. Oni bayi adeban. Me pacho dabi. Eja, if ya haye nditro. Me pacho dabi. Obi na ede na obubugu ho. Me pacho minim ho hwe. What wo ye adwuma, abo adwuma. En wo ye wo ne China fo no. E wo kwale mpobi. So wo ye adwuma so many years. Wo use machine piloda. Eti no so said ye wo sidi sa ni ade no nti em se ye yiwadi anche kwa na wunya sa problem no sisi mote e bi se no pem ko ani na so kunu amane ba ba ni sisi mate de ni no pem ko ani de ko achi said ye wo sidi speed sa abo no kwa na nya easy e adwuma e den e pa wo bo night nyina obo achichiri fia ye fia japade na mo de baye ebre na sesa eno enti sa baye ni wajimu champion yese panyini no o do panyini nyina awura baye na eno bre yeso okra so de wo the same ta bra betanasi power sefo yese mo ho baye baye eno ada na mo de baye se mu nua ne sa pa job wa oboa onu anka aka ni tirim wa ye boni bi dia wa ye kai because o se mo ye baifo mo ya baifo bi anka onu baifo se mi nua ni tirim osu ka wa boss sia ma mo dem wa mo se wa ba ko pe mo se ye mra eye sen crash me ba eno kmanutum be me na me pa cho ese wa ye be ma wo da ma mu ni pe wa ha sei me pa cho an enya de ma na ye na wo be ye bi duru bre bi adanso ne hu so wo be ma nya be ma ne de wanyini enokore edan na ye dodo sei me pa cho dan ne dampom miensa no kora tie me nka se kire me se dan na ye dodo sei me pa cho miensa ni pa da mu ma ne ye me pa cho an wa na ye me pa cho eno na ka mi kire wo mu no enchire wa na ye dan pomiensa no me maame no e maame ye mienu wo ye dan no mienu eno wo ye wo eno kwa dan mienu mpo dan ba akope me pa cho dan ba akope na maame ye to wo ye no e kire e na menua no a wo kase me bra no a wo kase ya eno no so ebe ye kro no kra me ame de ma ho adin so mu ni mienu nyina to no wo ye sen na kan ho dan po ba ako eno wo ye e na me ame me pa cho me ame so ma ye dan po ba ako na ye miensa e ho na mu nyina mu ti sesi a me pa cho de se me ni menua ba yi enkwa na ti ho ena de wa boso no nka mo pese ono so mu boso na nka ne wasi no mo boso me pa cho na nka mo tenem me pa cho en de dan po nan en wo ye me pa cho bra wo ye no wo de wa ho den bua na usika me pa cho no kwasem eno no wo ye no wo de wa ho den bua yi me de ma ho den na wo de usika tia wa me pa cho ma ho den na me de bua yi ahoden ne de ehia ahoden ne wo de afem dia afem no ye bitwa blog ena me ye na ne hye de blog do do say me pa cho no ye bitwa 2 days pe 2 days eti me wo fa asem na anwea ne cement ne insuo no na ye usika me pa cho da bi ne nyina wo no na wo kotwa 2 days na 2 days no de kopre japade me pa cho no me tu kwan na me ni ho wo tu kwan wo ba ye se wo sen kan so do de me pa cho me ba ye na me bra no ene me wo fa asem ene me nua mai wo mo ado mo ho odene aye bibia asoa konsuo wo ma besi e feel dan tu wa ye be me ya wo nwie ya ye be me ma besi e feel dan na wo de wo tu kwan wa ye be me wo nwie ni na wo so aye be ma de wo ba wa de na wo ba ye no wo ne wo nwie ni me nkomo
na sabe eburu akoye twema mentwin me pa cho nti sa no ono ne de ne say wo kan asempa kora kire no a na ne bu afu ono kora hu a on kasa na chiri fa wasempa kodo oh madam me pa cho say de ba yes na ma na bubu adada agudam a e ba na no ne wo waye me pa cho abo so no wo so won kaka ni tiri mu wo ko fa obi yire me say abuaso tie me se wo ko fa obi yire anu de mintumi nchele wutimi nchele so wa bo ba yie se ba yie no wo ba ifo ayi hunu kwa no wo bo me me se wa fa obi yire anam chire moy wa fa obi yire ai wan yire no ko fa no okoji obi yire wa je na na wo fa no se wo waje do ti won ne na ti sesi a agu na wo ba ni aye ne ho ade ene wo ko je no kasa me ma sasa ma ho ka husuro ye kasa wono be ifo zufra e ba fere ade ade wo bo me be de ne ka ba ye fere ade nti wo so ka wa asem me ano man kasa wo ko je wo bi yire ai ene ye dey so okoji wo bi that time said o ska wo ho aha enda ja o de kwaji wo bi ye de ho ade na oba ne ne enye ne ho ade ye ne ho ade ni ye tu ne trin san na se ya ye ne ho ade ahye ne kawa no ode ne sika kwaje ena oba na busuafo nso pene me oba ye ne ho ade ena de ne si enda chire ya sensem na aware na egu o mo wo sei o panta mu tare enti se wono oba foforo na wo ho wona na yere panyin ne yire panyini ne na wo yire panyini no san akọfa we sika ba enti sa eno achi no ode ebiem na wa ya mususu se no na wa we na kwa kutire na esusu na dai se watoto na japade a watonton ebi ne ne wo he cars waton fie dodo sai ne dai awasie proto the ladies abrosai wato yensa cars na nya mo ba ye ne mama mu nwe ya tonton ade ye se mo nyina mo abaifo na ba ye edi ma de pa ka de be pe wo ba ye de ba de be pe bi kere be pe die to no de ne ba ye ape bi na mo de mo fa mo ba ye mpe bi ena mo akoto na ma mo ma menua mo de na ko mu kuro mu wa se akoma mu ma menua no cho eni ho ba bia no kura bia ni wo o ma menua no kura bia o mo to ba bi kura o mo ojo mo no kura bia ni wo hey wa se fo madam no kura bia ni no kura ya ba ko pe ate abela o ba ye da no o fla ye say wo sister kan o ma yesika na so won fanya dan no e say o ma musika ye den adwuma o yesika ye adwuma na wo say dan ni sika yenyimu ba ko ansa e say ye dan because ye nya baabi ye doso ye wo man so ni pa ba enwotwe ye benya baabi ye ti ato de eno ni hia roto no so da ho e say ni ye o predo na wo say ne yemfa ya ho oden unsu du sika afa de wo say wa na wo ye wo dan ye ne ade ye konso ma be se ye ne ye fail dan wo ba kra wo ma sika to aduane ni o na so o ma ba bia de utiri beto wo sa ye de ya ho oden o be pe wa no ape wa yi mi ti wo ne sa so wa o fa lebla prokura da lebla ba kokura ni wa fa e no kura bia ba be ma panyin na otemota no wasan soa blocks na dia wo so wa fa lebla kwaku wo so wa fa lebla ye ne ya konso so nyame wo ho de wo ba de try me sister kurin e de ne ma wa konta wa ye ne sa akola ena dia wo so fa lebla se lebla kro no obaba mo abekire hey wa asefo ba yie yesi anu o hye asefo ba yie anu odene me ba yie me makoka minu ahona yakọ wase ne yakọ se ne bibia wada roma wa asefo mo ba yie nye sa no wa ko me de ba wa ase kura ba bia wo minimo mu kro na we adwuma nka ase kese wo wase e ho ana wa aso oduru abuabuja wuduru ayi faade a abuabuja faade bampna se yo na na champion abuabu jaja se hene mira ba bia wo bia memo achi bru wa wasefo ba yie yesi jabe me so ebe ibonsam na agodo hye maji wo ka hu bia na no so free wa wase na